no miensa aha aye Sompa 90.7 FM. Ghana de sema mai mamu nyina. Ebra wiedru se oman mu nsem ahodo a osamufo asoso krogen no. Yede ni nyina chi na yede bra mo se no miensa kase bo e Sompa 90.7 FM. Ensemi ubenya bi atire e Sompa. Wo ha ani nsia akiri po baako e TECHIMAN. Abefo tintafidie no so no. Facebook no Sompa 106.1 FM TECHIMAN. Systematic Press ene naboafo ebemo. Guso omo ye adwuma gidigidi ya busua John Sesia na tie ensem no ebi na ebeboa wo pa. Information centers no so no edoso eno nti omo nyina efa ga kama pa ye de Ebragoso Information Center ewo Enkwaben ena afei obia bedidi Information Center enso ewo Agunsadumase Appetite Nyamija Information Center na no Information Center obo yesuro abia tum konkwani ase ba bia ye omu nyina agebre ya omo etie kaseboyi ebie na ene awiei ensema yare ebremo no de bedi mu akotine bi enie ene yewura OWOAHENE ACHEAMPONG etrase na sadia ya yenim no yase ebaga na unemployment ne de eyade a ekodanim papa emaburu enya adwuma ye na wone nindifo edi ho komo ena wiei ye de ho nsem ebebremo ewo kaseboyi emu sa enso ana emaburu bi ede chese adodisem ene enigesem ama Dr. Alhaji Mahmoud Baumia efa chese ensem bi a wode atodwa no ye de ho nsem nyina ebebreo na na ye bekọ MPP amayoko no akache na ye no makodi enkomo ene omovate no eguso ne titiro ene Bunu East mantanyi emu yede Mr. Ayimadu ebedi hu komo ene awiei ICC for aye ehihye sonko pa ade ama adwadifo wona eye business ahodo na yebekwa nkranza na ene atajamfu a amono akodi hu enkomo age ensem a efimu a eba ede ni nyina abremwo na yemfa asedapiesie emfa ema 21st clinic se woso yasene se ebra na ebra no nyina no yemfa ensem no emfa emre mo na 21st se eba ne satika yade no kwa de a omko a enitim boa wo ema yade no efiri ho ema oho eto enti se woso na se oto asentri no etwe tan na enkoyi a abusua aye 21st clinic aye 0540 311 311 and f 0249 311 na woni 21st clinic for adi enkomo we ani adwumaku ahodo bebre eberepam no yebabo mu nyina di na de amamo na afei wo mu eboa yen na yere kaseboyi ebremo ene yakwa ne content cro me amerika kaseboyi ebremo eyemme Ɔdodoɔ Adanfo na kwame owusu Fa-Asɛmkyɛ afei yanye brei na yenwura kasebo no emu se yewura kasebo no mu a enche ye na MPP amayoko no eko enkonwa so ekoto aba ene de omo start free pooling station ya kire se omo eye adwuma sonko pa efiri ho no omo bo omo madia tete omo tomu ana fe omo eba electoral area ene so omo de begugu so akeka gumu a ekoye kanifo mbe di party na nim se be ya 2028 no okona omo kono omo betumi adimu enkonim eno achi omo atisimu ewo so a ade ba constituency ene so omo ya adwuma sonko ade boy ema party no etimi eyadwuma ekonanim eno achi ena sese ba bia duru no region na no ena omo ebie to ho se wona ewo pepa party me se fata no omo nyina mra na omo mefa nkrata na fei yantoto omo no na yenhwe ema bibia ntimi enye kama na ena omo yesi wo se wona ese fata omo befa nkrata ni nyina no ete se omo toto omo no na fei omo hwe na omo frɛ won na wona omo edi nkomo na omo hwe se omo se fata mpa so metime di party nanim amankunidie aba 2028 na yehwe na yabo yahomoden na yakọ party no regional office na yene yewura Ayimadu akodi enkomo wono ana dwumadi ayedi nyina ehye ne nsa na yakobisa ne se sen ana niema esi etie ewo ehonum na yegusu epusu ahoma no yenya ne de se yenya Mr. Ayimadu a yebekọ na yekodi enkomo sabre Mr. Ayimadu aba ahoma no so yekọ na eno no enkodi enkomo Mr. Ayimadu ana wi atie nka yemo atie o edo ba Sompa kase so that's papa say waje enso ene awiei na party aso yet say hello Mr. Ayimadu ba to minka I'm to nka me da se me ba to na party office to say
Oh, Yamena Domingo so. Yamiasi. Boy, come on, and every ya te se ene na vetin ahodo no ekoso me pacha o se na jere esiti That's na menche with people. And NPP or no koko kwamanyo ko ya sha ye internal reorganization. In fact, I used to polling station about electoral area, a constituent area, say the true regional level. Best 15th of July, and I'm pending for it be a conya to say, be our the part of some regional level. Everything near the final form. Now, you be, 34, Makumako, 26, any show interest. The Umunya Kwanya, on the some award, various. Hello, Mr. Madu. And I'm pending for AC or say, any vacant. Emma Wana, and Yata Fanase, or Professor was some part, Now, so far, no, can say. Bet you look so a course of the day. In fact, Yaya Ababeka only the chairperson position, the chairman position is not a second vice, first vice, and the main chairman. The AKYE, ABIA, when now so at me show up about any committee, no about the thing come on. In fact, if we vetting, the next process every year appeals in case there would be anti want to be a one. Obviously, at the petition about. Na appeals committee acting so and year 24 yame adom na year appeals na bia maso so there na ya go on to issue notice of pool the year and also so 27 area na ye train say the 15th of next month na the elections na nkatan so as she so TECHIMAN Bamri community center tin share e wo hono million yo me ba cho ye say politicians ahodo no ayadodo say na wana afa no aye hwan ne hwan e na omo maba vetting no ende wadi kan achirim se ACHEAMPONG ene de aka ene breaking down kakra bi nhwe wada roma Abinia me da positions near Mako 11 Mako 11 na ofa chairman position na nipa bi nu ene fa form say on beso mo som e wata kwan so yewra Ibrahim Baba Bukaria oye incumbent chairman Ojinabi so ena the chairman that ofiri ho a chairman Bukari bedi na the area chairman Thomas Edu Apia ono so ejina mu e ho ntia ho no nipa mienu wokọ first vice no so a omo ye empanimfo emiensa na ejina e ho se omo so ebesom ba ko yewura Alhaji Ibrahim Mohammed the do na friend chairman Jaga no ojina bi sanso na ye papa Peter Yawo Kranchen Watibubu ono so ejina mu bi sanso na former Kintampo MP Sompa ono so Kintampo South ono so ejina mu bi ukọ second vice position no so a nipa mienu yewura Baba Abdallah ono na current second vice chair ojina mu sanso na inua Amufa Atakofi ono so ejina mu te ho nipa mienu na epre ewo ho ukọ you can say regional assistant secretary you nipa mienu ewo ho yewura Seidu Liman ono na incumbent ojinam sanso so na yenua Ebenezer adodo na sen political thinker or Grand South ono so ejinamu sanso na ukọ regional organizer positioner yewo nipa mienu ho yewura Musa Suleiman ono na incumbent the tosu mienu no ye Ajeman Makat ono no na epre ho ukọ youth organizer ano so a ho so nipa mienu na agepeni a ejina ewo ho yewura Charles Ado ono ejinamu bi sanso so na yewura Ahmed Bello ono so ejinamu bi a ono so epre ewo ho nti ho no nipa mienu a epre no ukọ woman organizer so a ho so nipa mienu na epre ewo ho nipa mienu na epre ewo ho ho no so ye maame Sofia Kuye danso wo pre ebi ewo ho tanso na maame Akosua Kupo ono so ejinamu denden dia opre bi ukọ na Sara position so a nipa mienu da yewura Alhaji Adamu epre bi tanso na yewura we incumbent Jibrila ono so ejinamu ewo ho a opre bi ukọ communication officer no so ye miensa yewura Ohene Sechi a wofiri Nkranza ta ojinamu ebi
Dance so and a Ura, Ebenezer, the Donna friend June July, or Kintampo South. No, Kintampo no, or so Idinema or Privy. You chat for a whole communicators and communication officers and Ura Ansu say, or not so Kintampo. On the so Idinema. Tansona, or the truck opening secretary position, and Sunipan, the oil incumbent, our sister Ura, David Yabuache, which in a movie sounds so and a Ura. Honorable Peter Mensa, former TECHIMAN North DC, or also so 18 or more positions no enemy fire 18 and okay. And Veti no, then I'm Moshe. Miss Veti no Moya no, Obitifia was a vetin, a Munchel Muni saying, then I'm Moshe. And then my yes, a dog. Yes, a Nipano, the Mudi. Our party no one to say the reference say our party nipa no adi hye ni nyina so na udwim our party na fa no ni dey ofia na activities our party members o ye nyina no hwete nipa no aye sanso so na ye hwete position na nipa na pena so o hu nim de a obetimi aboa ama party na so adumu eno so ye checke wo ho ye hwete nipa no ni records dia etia so di party n'animu a eno nso so ye hwe ni adi nipa no na dwene anane susupo a o pese o de boa ema party no ekọ enkan ewo ye region mu hase etia niama ye hwe no ebi eno no okay ya beda se enti ye wie ni se no ena vetin be kwa wie na se beto aso ko kina nyame ya do ma ene ye be wie ni nyina enti mu wie next process na ye den ye wie ene no a ye be hwe na ya twen se obi wo menteme ho ase bi ewo nipa akina no ho a wo ho kwan se ode ba na se won akina na nkasa no ebi obi wo bibi disia obi a obetro e di aba ana version yi mu nyama bi anko yi ni nyema bi ho a wo ho kwan se otwe de ba na appeals committee ekina so appeals committee ne tina so na ye bi awia the next step a notice of pool I bet your delegates and if nipa as soon as you know benten and start to plan for your matum that the real Sompa FM ya 15th of next month August not yet the elections man so okay yebra yebada se na yede wasi de wudi twato futuo kasa kire wona edi wona chi supporters ahodo wabeda anu yi de bi kakra be na wo ka kire won se be ya bibia be ko din ye ka kire o mu nyina ne se we de ye nyina ye funu ba ko ade ya kunya na to na ye nyina ye pre the ultimate goal and say ye be capture power in 2028 and to the event to move back via the event so we go ko kasa kia ubi na ebe wie na ebe ma reconciliation kra aye den amaye no eno de yitufo to bia ntwe ne ho entry sa e kwan no so ye nyina ye nko ne nko ka di bitini aye e ma ye nko nko kasa ntwe obi e ma ye nko didi obi atem ye wie a o reconciliation e o se ye no e ho anfa nko ye den anfa ma ye nyina ye nkan hu se ye bota ye ba ko pe ene se be ditum 2028 eno ne ye bota ye o be chairman na be secretary o be communication na part me ma dija but so be e ma so you represent for campaign bi o se o prefer so be ye watchman e wo party office than so be na opposition council position there e affect harassment ene ye ma ensem fata ene wo ho se e kan ye hu bom ye clean campaign na you bet me say anyam kamu no dey see enu anu men before 2028 ngaje o manye to muntem nya tiesie no amoma na konkan ye bo wupunum na oje yenso ene ye kasaye ye mi jira papa ne da ma tirinya atiefo ni pa de ni komo yi ewura nyimadu ono ena da elections MPP mayoko no eye no ano ewo bunu east mantami emu na yebese kwa ahoma so na yakodi enkomo ye ne yenua ba Adanfo a amono akodi enkomo afri enkranza ehon so NCC fo adwumade soronko a ede eboa wona edidwa adwadifo emma ene adodo aka nyina Adanfo a wo hwedie na kire se ye nchekura ye nkwa ahoma so atame mo hen mejo so aminia na wapom ti sen oh obade na adumo me hoye na ubutu yin sesi a ya me adom butu nkransa municipal assembly boyen komo de ne koso me da se na na osu fa asɛmkyɛ
Ma me fa kwanya so ma atiefuo nyina ha mfa momra Sompa no me nsambere mu ka se boto. Na na jode be pie mu e won Kransa Municipal Assembly na eyedumade sunku bia ekoto. Efise sa me nyina enim se de adwurumdie tata hye ekoso manyimu na GII fo omane Ghana Anti-Corruption Coalition for Akambo mu a omo abeptim NCC for so e won Kransa na fo abaton pesia so. And on my year and children to fear, Adamasimo for Uncle Bibia, the four Cajon, Municipal Assembly, Granson South, Municipal Assembly, Budget Officer, MP in Penforty and in a Cajon. Nina said, Pioneer Befaso, now my Ghana. Class to send it dream, no, you bet to me a 2 year. Yet mean to us your cry, a big hand so our main move. And in and then. GII for Mammy, I would Jimmy Moo, now Wakasa, a church, Ada Mary. Na Nicate, no to them, or better than a phone to them before my say. Say, Jim, say, you must be better, of course, or be human. Na say, yet, ten come not your bump and foreman, ya. The best Yama side, yes, to appear. The 24 man have been so a besides and said, no movie, say. And Kwanza about Tompesia so. There be a general Demua, don't see a son take the amount. The son take the amount, then so who are contabobia. The non and 24 Mr. Macuntabo, then Sunny Nemono, Ed in pass a nay. The Bessia near Bua Contafen, Tim Adia Chetimum for say. Mocapra, Motaqua, Yajian say, and a municipal no Eddie Dijma. Nemono and they share more at the same night and church, or much lecture, a maximum for who are Sunday not Saturday. And it's a will be dream. Our Juma beam, our baby, over to me, I am penny for to say, now more to me, I am who be. Anything I know, so and let my dear no, now and Nika ye penny for a buy ye, and in church, a course, so no, and it's not going to be so on call, what yet to say, or watching a baby, see, and no more say, say, Jim dear no, and yes, I said you can't say. A posty phone or Bia or Babia, Solim, yes, Yamonte, so get them, and Yen Amwa, na Yentimi Mohuda, Sadia Baya, you bet me a 2 year, everyone may move now on mine. Class to share a coffee no, or Mano and Tumpong, and in T and GIA for any NCC for Granson South, a Cambo Mua, or Modi and Netted BSC, or Modi yes, and church, Edimant for Uncle and Central so. Na ye kan hu bie eti sam na de dwumadie ni nyina aba na wie ya da na obi adi nani ekire mu ewo ni nyuma minu abema. Okay, na ma ye misa we na ye hwe wona ba ye no wo hwe ana ho keka ne te sen an keka ne de na ye pa so dem di kan ye no setia no the former ankra institutional leaders na omo nya kwanya de omo eba bi enti se de benifo akire se nyina so nkobɔ dawuro no na one so ntimi ama no omuhu de airforce so nyina ye kambom na ye bo dream de hu dawura betimi aboa ye pa enti omo ba ye no omo nya dia ye ne bi kura ekasa ye omo kirem se omo hia bibi omo hu se de hu se obi agya dam dia fan ya so fa so na wo bom penfo ama ne wa bram penfo kura ma wo kura hu masem ye nyina ye ne se ye man Ghana ye se corruption ye tu asie no betumi etu asie free wo man nta won keka ne de na eye attendance so na eye kama. Okay, na aposivo baby so bia institutional leaders no commander and also municipal assembly budget officers omunyina ba ye be kire ya assembly so wo mu dwumadie and also bi omu ye because to say omu take it maximum for the sabi o omu fa anye bibia na so mu sisi sika no kwenkodu office dan no mu trom sika no eba pa and nti obi ni sa ntri na adum say di sika yem fa anye hwe no assembly ni na di obi antoku ato abra omu fa eni dwumadie nti ni nyinam na omu strete di omu be bia so omu so mu ma ho akuntabu oba matimam fo no hu de ekoso ankasa sere be omu nyi se sika no kura omu de sabi o koba kofo betom nti ni nyina eye nkyerɛkyerɛ ne adisua ene koso won Kransa municipal hall. Okay, minu ba me enfonsi na wase me da se na no utu ya misra papa atiefo npen ko boy eye yenua ba atajemfo amonno ono ananne
wode ani akyire mu ɛwɔ nkranza bra nhyehyɛ sonko ɛkɔma yɛ sɛdeɛ wote yɛ no na yɛto akase bɔ no so na yɛnkɔ yɛnim a ɛnɛ ya kasa ade akyerɛ bia sɛ de mamunim no anɔpa biara yɛde brɛmwo na yɛnua bɛma wɔwo ahene ACHEAMPONG ɛtena adwamuo na nkɔmɔtwetwe no mu a ɛna bɛtɔ mu sɛ ɔman Ghana yɛba ɔman yi mu a in fact adwumasɛm yɛade ha adwen paa yie na adwumasɛm no ɛnya de a ɛkɔ n'anim ɛmmoa ɛma nneɛma ntimi esisi na naso ɛmabura wie school ɛte fie ebi mo sua adwuma na nso ɔmo te fie sɛ yɛ bie nnwuma ma afoforo ayɛ no ya na yɛ sɛ bebree we ba 24-hour economy we ba sei na ayawre hosɛm na ayɛ nsɛm bebree na saa nsɛm no nyinaa mu ana afei ɔtɔ ne nsa ɛde frɛ professor Nsia Kwasi Jabaa na wɔno no atwetwe nkɔmmɔ ɛna obi sɛ professor wo de ne ndie de wo bi papa na wakɔ anim nso ɛba ne sɛ jobless growth na ɛkɔ n'anim paa ɛyɛ NDPC foɔ ɔmo hyehyɛ yɛ ɔmo ayɛ ɔmo de abato dwa no ɛyɛ ade ha adwen na professor sɛ na wuti fa no fa na professor kasa yɛ paa wɔ se ebi ti sɛ market ahodo a yɛsie ne deɛ bɛn aba we ba wɔ se metwa we mu we ba wɔ se we ma yɛ firi wɔ ɛnsan sɛ ɛnyɛm na mehyehyɛ yɛ nti no ɛyɛ ade ha adwen paa yɛntie dia professor Nsia Jabaa ɛde to dwa no ebie ya me kan sɛ aban no ɛwɔ sɛ Ghana yɛnya policy bi National Planning Commission wɔn hyia na wɔn ɛyɛ nhyehyɛ bi to hɔ a plan no ɛnyɛ sɛ aban baako plan na wayɛ a memfa no sɛ ku adwuma na yɛpɛ sɛ yɛyɛ a kwan bɛn so na ɛbɛfa yɛ ku adwuma hyɛ no nyinaa yɛyɛ to hɔ yɛhwɛ kɔ yɛnim yɛkɔ nkan wɔ yɛnim sɛ ebia plan wɔ yɛ a yɛyɛ ne hafi wɔ yi the 10 years mfie bi a ɛwɔ yɛnim no saa plan no ɛna yɛmfa nyɛ adwuma nti sɛ NDC na ɛbɛba so o sɛ NPP na ɛbɛba o sɛ CPP na ɛbɛba o saa ban no te hyɛ no a ɔbɛyɛ no nyinaa no ɛwɔ sɛ ɛdɔktail anaasɛ ɛkɔ hyɛ saa plan no mu ɛkɔmɛ plan no tumi yɛ adwuma anyɛ ne saa na sɛ obiara ba wei wɔ sɛ 24 hours FM abɛto hɔ aban ɛbɛba bio no nso so no 24-hour economy no ono so ma meso enum o efi sɛ nyɛ ɔno n'ani so ade hunu ono so akɔka ne de foforo bi na ɔde aba abɛto hɔ obi bɛba ɔsɛ operation feed yourself na ono so de enu aba abɛtem sɛ yɛyɛ planner ɛyɛ long last bɛyɛ sɛ bi a 10 or 15 or 20 year planner na yɛyɛ agriculture no ho nhyehyɛ nyinaa ne nim sɛm factories I ever built said processed tomatoes. Near the say and then Fienne woman corn beef in the Akika Hudiano. Say Yan start to Hona and Biaba not the share no constitution no syndicate is a process plan no the Juma. Begins a Ghana, Ebedin Field to Nibet Miakoyanim. Nipa yɛte ne nkan ɛyɛ professor Akwasi Nsia Jabaa wɔno ɛna de afutuo sonko ɛkɔma yɛn ɛwɔ ade akyerɛ bia ɛne anɔpa ebira wɔwo ahene ACHEAMPONG ɛtena aseɛ no ɛso kasɛbɔ no asi yɛmfa aseda no ɛma 21st clinic sɛ ɔsɔ yɛasene yɛ yɛde ɛbrɛ mmoɔ ɔsɛ to asentin yɛde bia no 21st clinic nkwa de betimi ahwɛ no ɛyɛ firi hɔ ama ho atɔ ɛnti abusua sɛ diabetes sɛ stroke mojabroso yɛde bia wɔ ni paduam no ɛyɛ 21st clinic nkwa ɛnetim sa ono mo twetwe nkɔmɔ ɛwɔ 0540311311 ɛnkranza 21st clinic odo wɔ ni akyerem ɛwɔ new market no wɔne children's park no ɛna bɔ ho pɛɛ TECHIMAN so odo wɔ ni kyerem ɛwɔ sunyan kwan no so a wɔne MTTD for no ɛna ɛwɔ lab akoso ɛna yɛnya duru hɔ a ɛno ante 21st clinic ɔmo ɛwɔ hɔ sunyan ɔmo wɔ hɔ TECHIMAN ɔmo wɔ hɔ Kumase Accra ɛna afei Ghana ha deɛ babia 21st clinic deɛ wonya kan ya obi abɛka kyerɛ sɛ yɛ okurom ɔmo nko a ɛna betumi asɛ yadeɛ bi a ɛwɔ nipaduam ama ho atɔwoɔ KB Boabin Company Limited sɛ ɛbɛna dansi ehuni ama deɛ a ɔmo nko a so betumi aboa woɔ mesrɛ de ohia na wasase sɛ yɛ cement iron rods ɛnkyɛn sɛ de bɔda soɔ ɛde aka bia no
sɛ ɛyɛ POP cement ne ho aka deɛ nyinaa no ɛyɛ KB Boaben Company Limited ɔmo ɛwɔ TECHIMAN odi wɔ n'akyɛ mu Kumasi kwana so hansa ɔmo ɛwɔ hɔ ɔmo yɛ ne EX filling station no ɛdi animhwɛ kɔ hɔ na ɔmo ɛmo akama paa Valley View University sɛ abusua bra graduation no ɛbɛkɔ so nyame adoma next month ya kyenkyenkye paa ya kyɛ sɛ ɛbɛkɔ so a ɛbɛboa paa sɛ wawie senior high school nko ade a course ahodoɔ bi apɛsɛ woyɛ no ɛyɛ Valley View University TECHIMAN campus ɛhɔ ɛna wɔsɛ ɔkɔ na akɔgye nteteɛ na ɔmo boa wo na wo nso wotumi ɛkɔ w'anim ɛma bibia ɛyɛ kama ɛde ɛma wo Dr. Tam da so midimafo ɛmba center wɔsɛ ɛyɛ awo na ɛha wo na abusua mesrɛ wo ɛntɛntɛm so fo ni kyirim ɛwɔ pokuase mayira oduru ha Dr. Tam da so ɛwɔ hɔ ɔbɛboa wo na wahwɛ ama bibia atimi ayɛ kama wɔde tam bɛto yadeɛ no so na wasa yadeɛ no ama wo ho atɔ kama paa wei ɛna adwumaku ahodoɔ bebree ɛna so yɛasene yɛde kaseɛbɔ yi ɛbrɛ mmoɔ na kaseɛbɔ yi woteyɛ yɛkɔ MPP fo akakye ekodi nkɔmmɔ ɛfa vetia ɛkɔ so ɔmo regional election no yɛkɔdi ɛho nkɔmmɔ saa nso ɛna ɛnɛ yɛne atagyamfo aso edi nkɔmmɔ ɛfa NCC foɔ ɔmo hyehyɛ yɛ a ɔmo yɛyɛ ɛfa corruption sɛ bɛyɛ ebi tu aseɛ kata ahyehyɛ ho no yɛdi ho nkɔmmɔ wei ɛne nsɛm ahodoɔ bebree ɛna yɛda n'ani ɛde brɛ mu sɛ no mmiɛnsa kaseɛbɔ dɛm aseda piesie nkɔmmɔ ba wasara DJ Papatos manager bɔdwebɔ ne bɔda Philip ɛna ɛsɛ mufoɔ ya ɔmo ɛsa kaseɛbɔ yi mu kama paa atagyamfo aso ɔmo te ne nka bra wɔde report no ɛbrɛ yɛn kama DJ Systematic ɛna afei miankasa menua Eben ɛna afei wɔn aka nyinaa no ɛsɔ yɛasene ɛwɔ kaseɛbɔ dɛm na yɛde kaseɛbɔ yi ɛbrɛ muɔ mo a me nso begye brɛ na mekenkan kaseɛbɔ yi ɛde ma moɔ ɛyɛ Ɔdodoɔ Adanfo Nana Kwame wɔ wusu Fa-Asɛmkyɛ wobɛtuma frɛ me Mr. Shaggy nyame yɛ adom a yɛbɛsɛn hyia Adanfo yɛma mo anitia adeɛ na